Abusia for yema munyina kwaba adom na dom yen yasana ba bedu angunamam. The free afe apem ahankono aduotwe nwotwe 1988 ya angunahene efri mu ena otumfo pokuare a otoso mienu edi sikafuturo ebegu ni naso eno kira yonkofa pa na ewo asante ne angunantem na ansa na no mama memfa mu nkomoti na menkai mo se efri santehene kwakudua panyin so ana asante ene angunafo eka won hubom eye ade baako santehene kwakudua dikan akọ ne nkrachi no santehene kofika karibe di ade obedi ade no obetoa ayokofa ne so enu nti one angunafo ebeka won hubom ebekekire sa ede eboa asante ema asante nso ekekire sa ede boa angunafo nti ayonkofa no ya ade a na ewo ho dada nanso eye amanyofo a won ede bema dane oba no mo de oba dane bema ana oboye senka yentiti asantim nanso nananom nim diem ene onyansan mu omunim se asante ene anguna eye ade baako nti ana amayonkofa ato akosoa abedu sabre enne yaba bedu anguna mem santehene osetu otoso mienu ene anguna hene eba bedi wona fashe kese no de bekoso bia no ye de bebro abusia mamenkai wo se yehia wo babi se ya na ye amamre amane nimdie ene adesua ana ye de ebro miden e de kofi kakari abusia de bekoso ha bia no ye de bebro